Onua dɔfo ye mamo akwaba wo Adom no Nokor3 so mo somfo onyame akwa nana kusie Japan. Kwasia da bia no pa no num kosi no num ne fa wo Adom TV. Onua dɔfo a wo hwɛ me ma akwaba ba dwumadie yi so, dwumadie a mo amunim ɛyɛ Adom ne Nokor3. De Yesu Kristo na ɛbrɛw. We read the Bible na kyerɛsɛm no say Adom yɛ Yesu Kristo. Nokor3 nso yɛ Yesu Kristo. We read John 1:17 asa na ɛsɛ. Tide bia yɛhyia na wɔtwe bia no ɛyɛ Yesu Kristo ɛne ɛde ma wo. Sɛbe utie last broadcast now we talked about covenant yɛ apam foforɔ ne apam dada. And where you broadcast straight from the beautiful Colorado here in the United States. Hana me wo mini Ghana. Emom nyame dɔ ɔde ahyɛ me ne me yere akoma mu nti no na sɛbe yaba Adom TV so yi. Ɛyɛ ɔdɔ. Nti wɛn waso na tie. Deɛ ɔyɛ bia gyae na tie wei sei. Wei yɛ nkwagye asɛm. Wei na ɛbɛbu me ne wo bim anaasɛ ɛbɛbu yɛ fo. Sɛ yɛ free ewiase mu a. Nti yɛde nya Yesu Kristo brɛw. Ngidi sɛ wɔ Yesu nso a yɛhyɛ wo nkran ama watie ama yɛ friend saying ayɛ blessing ayɛ nhyira ma wo na ama waso abapa. So tie ase. Ma wo nyame som no akɔ n'anim. Nti mo nyɛ ma so na muntie. Ngidi sɛ mokɔ so tie a ɛbɛyɛ nhyira kɛse ama. As you know, we talked about covenant. So stick and stay, and I believe you're going to be blessed. We're just going to continue. We have a twaso covenant, you know, and I say apam no. Uncle Sutia, a beye and shira kesi ama. If our pen and for paper, when you're preaching, we never be preaching. No. We're teaching. You're sure send your far Bible now, you're reading. Bible it's not enough to say it is in scripture. No, it's in the Bible. No. It must be in accordance. What ade bia wo kan bia no. I was saying Yesu Kristo boy bra. Must be in agreement with the New Testament. The Ufa Bible na wo kan no. Adwen be na wo kan. Wo di Moses, wo di Elijah, wo di David, ana hwan. Also di Yesu Kristo adwen na kan. Okay. Yem koso me kase me read the Old Testament to read it. Nemom baby I read bia no. O say Yesu na hu no wo no. Because so the Bible tells us that what in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. We read verse 14 of John 1 now. See, and the Word became flesh. Asem no bedane honhom. Honam. Sa asem no idin di Yesu Kristo. Nti yenko so. Mgidi say awre waso a ebe nhyira kese ama. Nti verse aye wo ha ni. We na ye no ye the contrast. We are bringing a division. Nsonso ye da apam foforo ne apam dada mu. We o Kristo ni dia na wa apam foforo ni mu. Apam foforo no kyerɛ sɛ Yesu bɛyɛ yɛ nti no. We a ye be ready ɛyɛ apam dada asɛm. Mpempi na manfo bebre ready Bible na ɔmda so wɔ saa adwene we mu. Fi sɛ bɔne bi ɔkɔyɛ yɛ no. Ɛno nti no Nyankopɔn ne no atwam. Bɛnte saa kra. Because apam dada no ye friends apam foforo na de de bae ne sɛ na wawu. Owuo no nye obi ɔda adakem. Owuo no yɛ Adam, owuo no owuye no. Because Adam nyame ka kyerɛ no Genesis 2:15 and 16 no. Ɔso di aduaba we wɔ tro mu ha obewu. Na mebusa wo. Adam odi ya na we odi aduaba na na sɛ wandi. So odi ye. Adam di ye. Si de na Adam enyini kodru 930 years ɔda so nante wiase. Ɛkyerɛ sɛ owuo na Nyankopɔn kae no, enye owuo a ɛda adakem da bi. Ɛyɛ owuo a Nyankopɔn honhom no atwe free Adam honam mu. Sɛ Yesu Kristo so bae sɛ ɔde nkwa ebrɛn a enye nkwa sɛ sɛbe unwu nda adakem da bi. Na Yesu sɛbe ɔkɔɔ yɛ Kristofo disciples ni nyinaa no. Asuafo ni nyinaa ɔmo nwuye, yɛnsi ɔmo. Na kyerɛ sɛ owuo bɛ na Yesu kaa sɛ ɛfrɛ ne sɛn ɔbɛgye yɛn nkwa free mu. Ɛnyɛ sɛ owuo na ɛda adakam da bi. Ɛyɛ owuo na honhom mu ayɛ kyerɛ sɛ obi nante, obi trumika ɔkasa, but oni Nyankopɔn honhom a wawu. Don't tie teachings na me teach bi na mpatcho bra YouTube. Efrem na nakusi Japan and abra Facebook. Who teachings no na beboa because they are starting from the very basic, the very foundation of the Christian faith. What you say? And you know verse na wo ha no behu. What's saying Isaiah 59 verse 2. I say but your what? Iniquities have separated you from God. Your sins have hidden his face from you, so that what he will not hear. But apam foforo and any say net here.
apam dada ndi sa na net e de ntia ne se Nyankopɔn fiti ho no ka se be mumboni no mekai. Okay, man fa my screen so me fan share na wan kasa fo ani ho. Or see what, but your what? Iniquities have separated you from God, and your sins have hidden his face from you, so that he will not hear. Apam foforo na nya sa net here. Apam dada ne de omni Awurade Mount Sinai ase no. Omni Awurade ko apam omo agitu mu. Awurade ka che Moses say, "Kona ko kan kire omo." So omo be do they want to go into this covenant with me? Do they want this relationship to be based on this covenant? Omo say ajepene. Empremienu omo ajepene. That is how sana Nyankopɔn ne omo edili ye. So tia say. Nti o say so ye boni a mehia. Sorry, wo ye boni a medome o. Wo ye papa nso a mehia. Sana ye apam dada no. Na apam foforo na ntisa. Because apam foforo no apam na nye between wo onipa dasani dotie ene Nyankopɔn honhom da bi. Apam foforo no ye between Onyankopɔn agya no ene oba no. Na as3mpa no obi obeti na obegye edi no obeye abode foforo enam Onyankopɔn na oye honhom no so through God the Holy Spirit. Enti na Yesu Kristo in Matthew 26:28 na meta quote no o se apam foforo we no eye mi mogya mu na me de be fitias reference me de be hye ase. Enti Yesu Kristo mogya no eno na ya apam ne mayen. Read Romans 5:19 na o se boni na ebe wiase nya mfiri mi na nakusi o se afri Adam through the disobedience of Adam ntino Adam boni okoye ntino obia ye diboyeni o se now through the obedience of one man, that man is Jesus Christ. O se because of what Yesu Kristo ni obedience ni ntino ye nyina bedane atenenefo wa obegi Yesu Kristo djuma na obeye ye ni diye no edjuma ben so wuye wo Calvary ye bona senium inansa so sorry would nyese odi wakoma pe na eka da bi wodi wakoma eka na sorry wodi wano ka na wodi wakoma nso age adi wakoma na odi gidi no sabe me no mintimi hu Awurade di onu hu nti obi ntimi twa obi ntro da bi obi ntimi na ada obi so tias nti apam dada no Isaiah 59:2 was applicable, but in the New Testament Isaiah 59:2 is no more applicable. Yen koso ne ntie amegiri so koso tie be ye nhira kese ama yenhwe ayi bi wo a friend is saying you say still wo Isaiah screen wo a friend is screen wo TV so yenhwe Old Testament verses ni bi ye me yan so Christo ni beka so yo Christo ni na momo o read verses we na they apply to the apam foforo no. Jeremiah 14:10 I said, that says the Lord to this people. Thus they have what? Love to wander. They have not restrained their feet. Therefore, the Lord does not accept them. He will remember their iniquity now and punish their sins. Wow. Radin SEO. Where apam dada no? Because on tia apam foforo ni apam dada. Aman for ba dada. Obi be quote bibi metimi aka ebusa o question bi. Wan hwe ujidie no kra na ebe tutu na free ho no because the same Bible no so one ti apam na sia because verse Jeremiah 14:10 o say de mayanti no mamumuyo ene mu boni no mekai na matwemaso. The same Jeremiah 31 no o say apam 31 to 34 no o say apam foforo we ebeba no ena no akire no mumboni ni mamumu ye me Awurade me nkai bio. Enti so bi be fa Bible no catch you say na de na Bible no because that verse am quote is here uko Hebrews 10:16 and 17 or honum o say in this new covenant and apam foforo we mu no mumboni ni mamumu ye no me nkai bio. Ne si de na Bible baako baabi wo ho so obeka oboni baabi wo so be reading so say me nkai. Sa won ti ase obi di we be ba afa no o Kristo sum na afa no akwakosi bibibi akwakoye bibibi enti ase o so ti ase na kire nipa kro na odi sa question be ba ne se onua transnatie eno na ya pam foforo ye mre na Awurade e de eka ye mboni no a otwe aso oboni ho no na ya pam what dada because omo anya Awurade ko apam o Sinai people na se na apam foforo we no eye agya no ne ba na akọ apam mu
The obeje asempa na di no ono so beba apam nim na emom apam ni nsi ni nan so apam na wa apam foforo nim no esi Yesu Kristo moja nim. Yes. Esi Yesu Kristo moja nim. Enti de Yesu beye ye no ebeda ne mpatade ma Awurade a efa bone ho. Enti osi sisia no de me ba ne beye ye no. Enti New Testament no sabe and starting free Matthew, Mark, Luke and John. Debi. New Testament ne starting free Mmr3 ye boy Yesu asenwe mu ani nansa so no sorry ye no owie no share bo say honhom kronkron ne beba no Acts chapter 2 no ehona na New Testament ne starting free. So wonni santiase we ya nkwasom na wo Yesu Kristo friend say onyame som na wo so som eni je bi ma wa brabom enema na Yesu abeye no religion beka che say wo ye na fi say Christopher bebre ni fi say sabe omomodren bot say omo tight omo sika che say enema bebre nkwasom so te de making asi ya ebe nhira kese ama ye nkoso na tie fabusuafo ni nyana mo fa mo pen ye sa hwe verse ba ku bi so your friend is saying where are you? Hebrews is in the New Testament but mature no old covenant because your old covenant adwene ben or say Hebrews 7:18-19 or say yes the old requirement about the priesthood was what set aside because it was weak and useless for the law made nothing perfect. Oh wow, I say more. Yes. Nyame na me the useless ni share ho for Bible na reading na hwe. O say Mose mra no. So fi say ebebu bim. Na ma nyame afro tin ni dia. O say eye weak and a useless. Eye useless because untimi ni so da enya nkwa. O say yes, the old requirement about the priesthood was set aside because it was weak and useless. Adentia, adi Bible naka. Una wu ye nti una sabe una di boni. Nti una also wu. Now una also we see that now di boni every year. No akofa your friend is saying abroad no ma ana odwan na aponche. Akojina say yenku no. The Bible ni say odwan ni mponche moja no entimi ngi nipa nkwa. Because we read 1 Corinthians 15 now. Or say nipa na wu ye, enti o say nipa na di boni, enti o say nipa nso na ewu. Hey. Na Yesu Kristo nyame ma ne bae ono nipa nti otimi wu ma. Apart from Yesu obia no betimi awu ama. Because obia no Adam na wu no. Ofri Adam. Na Yesu Kristo, the seed of Jesus is the Holy Spirit. Enti o say sa wo do ahoden ana ofi say de bia akosre boniface okosre boniface o read Bible na say sa na o wadwima. O say e weak and useless. O say na the law made nothing perfect. Twi mu no say that Mmr3 no ama bibiara enimu. Mmr3 no ama bibiara enimu. Onuadofo a wotie me. Oya ni brisem because enkwaje asem. Enkwaje asem pa ne eka no. Ti misro wen waso na tie. So tie ase tie ni ye pa. Ebe nhira kese ama. Ye nhwe asem bi because boni aba. Isi an boni eni owuo. Wan ebeji yen, obi eni obetimi age yen. Obi eni ho. Ise Awurade na nkasa beji yen. Enti ye nti asem bi a Yesu Kristo kan. Yesu ba no hwe asem obekan. O say very truly I tell you. About. Okay. I say very truly I tell you whoever hears my word and believes him who sent me has eternal life and will not be judged but has what crossed over from death to life. Mere ka kire mu nokra mu para say don no reba na enya adu a ewufo beti Nyankopon ba no ne na wona wotie no benya nkwa. Wow. Wona wotie no benya nkwa. Uti asmo kan o say don no reba na what ewufo beti Nyankopon ne. Ankasa de boyefo mpo o say ewufo because obi oba Awurade Yesu Kristo ba e bia no obi oti asase so bia asase so bia no ewufo because omni nyame honhom ti no bia oti asewuo no bia ni nyame honhom enti so oka asempa na kire ewufo boni ne ma ye wuye
enti nipa ko na wedi boni na wawu no unko kan kire ni se wo na obo adwaman enti gya adwaman wo na anom sa enti gya nsa nom wo na odi nsekuo enti gya nsekuo no sana sofo bebre ni preachi enti na Kristo sum na enko nanim no because efunu da ho na abo ne lipstick wo hye ne wig oda so ye efunu de be ma efunu no asori nyankwa se obeka nyankopon asɛmpa no akire no tutubentu ba ko pe ewufo betimi ate ani asɛmpa no eka o ya na mfi sebe eni bibi ne eka ne ekeka de epekeke de eka bia o Bible mu pacho wo afa ne tie me asesa mabrabo ama madi mu wo Yesu Kristo mu na ka fi se ma betra se abaye program we se bia nya beta wa Adom TV o dabi me ne me yire asɛmpa na yate na ahye ye nkran no na me sa kɔ ho Bible college for 3 years ne kire me yie ase na me begina akra nya beta isa every 3 months you almost 5,000 and you Ghana cedis or dollars me ne me yire ya wo hu donti because asɛmpa no ye nkwaje asɛm na ho na betimi wei wo fi se sanka ya pam dada nka meye dabi wo fi se me dia pam dada adwene a ko bi betimi amama ya de wei dabi we no obi ameka bibia nche mi o me ne me hero nyankopɔn do no e ma wo ye niema first no na wo ntimi nye wo ye bibia wo de odo ankasa na wanya ho nhira akese enye sebe ye kan nhira nya se bia asase so oyipe dabi osoro ahimemu na mmomodwen sa na Bible ne se wa activate Matthew 6:33 or say seek ye first the kingdom of God and his righteousness and all other things shall be added empempi no my brabo ne me yira brabo for all these years 20 years ye share no enema amanfo bo ho mpaye edi akire ne ni akire sa nyema no ene chesi yen me kan we amana hye onkran donyame ti asɛmpa no na gidi se nya omodren bo nya papa yo enti wanya nkwa dada wo Yesu Kristo mu sisi a wanya nkwa no afe no ye papa wo de odran kasa na eye enya hu emo obi anhye oso obi hye oso na ye bibia enhira nim sasi kana de to collection because osofo no say one to tighter your friend say you are cursed unia wo de ko reach chinga bia nkan fa so wo so because enhira bia nim sa osofo no ntimi nhira wo nyame na yo be hira wo enti tie de nyame ka no o say very very truly I tell you whoever hears my word and believes him who sent me has eternal life and will not be judged, but has crossed over from death to life. Hey! Amanfo wo mu no, Yesu Kristo bae no, o se wo abeji asɛmpa yi edi no. Na wagye me edi no. Unwu wanya dankwa. Na mmom why then watra anapotom kasa no se crossed over from death to life. Ana me hu asofo bebre Ghana. Enyo mu nyina ba bebre. Edu December mse ye crossover service. What be that? Crossover from where? Ye ne ya honhom for ye time in the spirit no we are not bound by December January no we are eternal beings because what we have already crossed over. Ye came from the kingdom of darkness to the kingdom of his dear son called Jesus Christ. Colossians 1:13 tells us that deliverance is called crossover. It is a what say asempanasia. One can say every December call crossover. Crossover from where? You have already crossed over. And now yes, you can. John 5:24-25. Also with Jimmy dia, o wa asembia ni honum. O wo be na oka. Na yes, o wo na oka ne say adaka mu dia. That is what fairly because who call you esuafo ye kuomo, yesi omo adakam. A Christopher be brensu ewu, yesi omo adakam. Ti o wo be na Yesu Kristo wo ka. Christopher Bentia says so wo cry omu. A friend said 2 times. O wo no kanu e yo wu a e ya hunhum. A sabi utimi na your friend is saying okrati asefo enam ho no. Oni sa hunhum na o okrati asewu. Sa wo no na Yesu Kristo wu ma yen. Nti na okanu. Nti se sabi o Kristo ni wu ni ese sie no adaka, ni esie no adaka mu sabi on wu ye. Watoa so ekọ mresanti mu. You say don't be riba. Na enya edu. Yesu say that don edu. Ede no ba beye. O say ewufo bete nyankopon ba no ne. The dead will hear the voice of the Son of God. One can say the sinners because the sinners are because of sin they are dead. So they need to be resurrected. So don't go tell them behavior modification. Preach the gospel, which is the power of God unto salvation. Also wa bete
ne nini no ubenya nkwa wanka se wo abeye papa ubenya nkwa ho oso beti ne nini sen se me onyankopon de me beye boni ma mo mo boni no me na menya odebonye ni na munti ye be me bedane boni munti God made me to become a curse. Galatians 1:13. Just for Christ has redeemed you from the curse of the law, having become a curse for us. For it is written, curse is the man that hangs on a tree. Yes. Yesu bedane no me ma me ne wo. Na oji we dia when beti ma catch you say, "Oh ya do me. Ah, you have been cursed." It's all child's play. Ujidia we. See the na ujidi. Because we are body foforo. Absa body anim no, obia ni obetimi akese o. Because our body ni Nyankopon ankasa, obetimi akese nyame. Ose awufo beti ne. Bia do fo aye kan asemi. We as3mpa pam wani nje. Oti ase. Yen hwe asem bi e. Nti esidan na Yesu Kristo e kan say sebe wa abaji na die no. You have crossed over from death to life. Hey! One show you say Yesu no contradicting God in the Old Testament. Because God says if you sin, the soul that sins must die. I believe it's Ezekiel 18:4. So why is Jesus saying that you believe in me, you will not die? What does it mean? Because the commandment of God can never be changed. So why is Jesus saying that? I didn't know Yesu okasa yentie. I'm Jesus otiebe inshama. Bible no Isaiah 53:6. That's what Old Testament. I say all we like sheep have gone astray. We have turned everyone to his own way, and the Lord has laid on him the iniquity of us all. I say nyina no your friend is saying ya pity. Yen boni ntiche say yen baby eninam e mobo. De na Adam ye yen. I say anu ntine rade ba bechi yen no. Adi kronti ma Yesu Kristo in John 5:24-25 no oka says oji ma asem na oji media. Wetwema free owuo mu aba dankwa mu. Osi enye. Because sin must be punished. God is holy. God says the soul that sins must die. He says the wages of sin is death. So it's not like God just swept sin under his carpet. No, sin must be punished if God is just. And indeed, he is just. In the Bible, they say, "Yamboni ni yamumu yo nyina no, Onyankopon bugu Yesu Kristo so." Punishment no, odigu Yesu Kristo so. And to corridi 2 Corinthians 5:17 also why body foforo, nyoma dada ni nyina atwam, hwe ni nyoma nyina ye foforo na. O se na Onyankopon nam Yesu Kristo so. Orepata. Otwe wiase afam no ho. E den na opata. Onye so oni obi na eku na nyame ni obi ku ho na be pata. Opata se na bodie na ono boye no, abodie no rebelled against God. Ebu na nimtia. Boni in Genesis 2:15 and 16 into no. Sa abodie no eni obode no emu papa ye. Ti Nyankopon se sisi an metwe aba me ho. Ene na opata no. Ya ne boni no. Wa boye ndi bibia ma ye na yakoye ne boni no. Ono akasa nso adane ne ho mpatade. Na nyame bai ni. So te nyame ase from say ya, obi antumi ndada. Wanije no enwo osikemu, wanije no enwo oka, wanije enwo owarim, wanije be wo Yesu Kristo mu se sebe enese wo kaunsa ebubu a, wonim bebi a wokọ. Nti owu a ya adaka mu wembo ohu. Ene na ye anije. Na hia na ebedo owiase mu. Nti Bible ne se yembo ne nyina no bugu ni so. Ose Onyankopon 2 Corinthians 5:17 ekono. Onyankopon wo Yesu Kristo mu. Orepata. Otwe wiase afam ne ho. Na wemmu ye mfom so engu ye so. Ti e ka pam foforo na nya to now say, what do we see is Jesus, who for a little while was given a position a little lower than the angels. And because he suffered death for us, he is now crowned with glory and honor. Yes, by God's grace, Jesus tasted death for everyone. Wow, asemuyedu. O say enam Onyankopon adom ne so ntino. Yesu Kristo ka owo hweye. O kan owo hweye. Adenti na o kan owo hweye. O kan owo hweye because of me ne wo yen boni. And the Bible is your cash because o went me and do this, o went to me and didn't so enkunim. The nan so no sorry.
Eye na ka wan sorry dia ene yentimi ka se o ka hwe keke ye be ka se sebi owo di ne sunkunim sani owo di Abraham sunkunim sani owo di Adam sunkunim sani owo di David Elijah Moses obia sunkunim no Bible say Yesu Kristo wentimi ende ne sunkunim Yesu Kristo ka owo hwe o ka owo hwe for 3 days enya nipa kakra bi o se obia Oka owo hwe ema obia. Eni na John 5:24 to 25 no. Ose wa beji asem yi adi no. Watwem efri owo mu abadan kwa mu. You have crossed over from death to life. Inti aka apam foforo na we ni a friend is saying fapema yegina so. Sa apam foforo no engina o modern boss so da bi. Ejina de Yesu Kristo be ye. Nti we busa se osofo na de wuken. Nti na chese mami enye papa. Oso ye papa. Na mo papa ye na wo ye no. Ose ejina de Yesu Kristo be ye ne se. So ne se. Wo dan kwan dada. Before be papa ne was wayo wabu bim dada. Before be papa no wayo okronkron ni otini ni dada. Nti wo ye papa na. Enye se wo ya mo ayo otini ni. Wayo otini ni dada. Ode uboni nyina achew so oti sa odo we ase a afa wo ye papa yo bia na e odo enti na ode ye eno so na obehu Nyankopon hira wa abrabo we ne fapeme wo apam foforo nim wanti we ase a nuadofo a wo hwe me wo nko aso no enti asem bia na nioma a muntumi ni ho bem Mose mramu no nyina ojimu na obiara a ogidie no di ho bem. He says what? All the things that through the law of Moses, no man could be what? Justified. But what? Through Jesus, through faith in him, you are justified. Now, sanet here, I don't know so for bebre preach say the most emraso no Nyankopon bu bim. The sanet here, and the sanso net here. Untimi ndi bibia so amem bu bim. Debi. Untimi. You read the last verse now. Also, na yenim say, Galatians 2:16. Na yenim say, Warim free. Mmr3 na wobu onipa bem. Jise enam Yesu Kristo gidie mu. Inti yenso yaje Yesu Kristo edi. Na wa free Kristo Yesu mu Kristo gidie mu ebuyen bem. Na enye mmr3 mu efri say warim free mmr3 mu hunam biara bem. We me read wo Romans 3:19 to 20. Bible na sa repeat it. Galatians 2:16. Ose na yenim say warim free mmr3 mu na wobu onipa bem. Jise enam Kristo gidie mu. Inti yenso yaje Kristo Yesu edi. Yen free Nyankopon we mpo de wo hear explanation bia. Wo hear explanation. Ose na we free Kristo gidie mu ebuyen bem. Na enye mmr3 mu efri say worim free mmr3 mu hunam biara bem. Oni adofo a wotie me ana wo hwe me asem no niti a wa mu ani. So Nyankopon emfree mmr3 mu embu hunam biara bem. Ase ati we ni ati ni ye a oso hwe Yesu Kristo na ugidi sen wodi wakoma pe na gidie se Yesu Kristo medema no epai mu na medema koma so agye di se me boni nti ubewu maame na ne nansa so sorry Nyankopon se ugi we di a maye otrenini obi bebu sase no sofo me nkoso nya papa koso na ye papa na mo papa yo no ti asese ya Bible ne say it will not be by compulsion but by love na be ma waso abapa na wotwe sene ebehia edini di nana kusie Japan makramo wampese mutie nso mo no monko YouTube na monko Facebook enyame pa ebehia makramo Onuadofo As3mpa Nokor3 a wotie isa yenhirama na ohia ntiase bia na ohia nchichiremu bia obetimi afre wo sa homa yi so 0593754125 ana se 0593754143 Nyame hyira bebre ema oremfi so se eyekosia da bia anopa no onum kosi no onum ne fa onyame nka ho no obusua amen.